Yɛmpɛ sɛ obiara a wɔtia ti ase ne sɛ ɛnɔɔma a ɛma kasa bi spread no deɛ di kan yɛ colonialism and imperialism. Ɔman bi di wo so a wobɛka ne kasa. Nti wohu sɛ Ghana woba abɛsom it's a point. Nti wɔ sɛ ɔkyerɛ kasa no so that wobɛtumi no acommunicate. Nti wohu sɛ Ghana Britain di yɛ so nti na yɛka Borɔfo no. Wokɔ Cote d'Ivoire France na di ɔmo so nti ɔmo ka French. Wokɔ Togo a France nti ɔmo ka French. Wokɔ Equatorial Guinea ɔmo ka Spanish because Spain na bɛdi ɔmo so. Isaa na ɛteɛ. Asantema UK. Ukuma pimwa apimbeba. Asantema UK TV suni oboba sempremo asa class bim. Eyensem ena de brewo abamere abakwasem. Amane sede fa asante ho ena ye de brewo fi se ebenisi obi nimu a obi kire. Ena wa ma refu ko hina baya. Wo hira e odwabo ase. Eno nti abrenya ose ye kaka ye ho na ya asante se asante ho hia enti. Ya asante ya mamre ne amane de. Bring ye hwese ebegina brane pintin a enwoso pese eyese Jerusalem fasuo no edisiwo pampe sana asante ya mamre ose eye enti bring na ye fa ensem e de bra wo dia se obe subscribe channel no wo dia se obe like page no na fe wo do comment na boost comment section ho na yakọ enim na ma unia bi hu ne ekoso na medika aka se asante so obi nimu a obi kire ti de wonim no e be kire o teacher matrase e de sempa ebre o ene masaba nana adusi pokunche biem na obeka se mo comment am de bre me no makasa me yesomafo kirekirefo ti mo soma me amekọ na bebre no kire se mibusa akwahye bi a nana ntimi anu anya no yese Nigeria fo ene di sa nyambrasem no etia otumfo etia santimeter sikadwa eho no nana ka se on de onyi ni se Nigeria fo entimo de message maami masaba na nche bi na na ebekire mu na de mu no yafa na yesu ade afiri ifi se ye ntraye mem ema obi mfiri ni mem ma se obeje ye man aye ne man akikire ne man wabra saa busua no ye ne ni tweka ewo Ghana na se wansene Nigeria ho ahompa ekuru kase no wansene ho na Ghana no aye twetwepo ano ene obeje ana ye mpere ma wanye ti asaba na nche bi Mira masaba wonche de beba je no mapa wo na ba me ba no na no program ye fa alatafo a na wo ma begum kran a wo mu di anyambrasem fempo wo di fake ayi bi se na santen ti a ye kasa fa ho na amanfo wadwen che ndi abrem ni se memi busa wo se Nigeria fo na ye sa de ma o kan se ni Nigeria fo na go fu bi hyase na asem na sai me bibia o se de asomafo ne de nsem ahwefo de nsem ma me sa ba o che bi na o ma ye kiremu ni na afi wo trase ahwe video ni nyina wie no o hu ni sen Yo bobam da se chewa wahwefo nyina nso so ni wachifo no kre me a me kan se me nyi ni se Nigeria fo na mse video no mu nso me kire botae nyina so ntie ma me kan sa enso akire ya me kohwe video no a no hwe video no nyina no ene accent no se obia oman bi so nipa kasa obi be efe no accent ana tonation no ani ayi no ohwe a me afi dem ye convince Nigeria for na ye mpese me kan ne se oboba se Nigeria for se ye Ghana for ibia o ade ba ko pe ne hia se ne me kan no di hia ne se ye nsantefo ba bibiare wo bia no be me ye ni ada ho na sebe yabo ye ho ban se ye Ghana fo se Nigeria fo obi eni ho obetimi abra asante ase kosi se ye insante fo gise ye ma ye ho kwan bani se bia wo he ma no ho kwan a na wo edore mu enti ye da watifo no ahwefo nso ase so omo nso chiye na omo consensus mo no omo ma sa feedback no sa na ye hwehwe asante nti se de nananom etigina ko ji o man no to ho ma ye no nti ne nyina ye ba sebi
panin so obi nim a obi kyerɛ nti sɛ yɛka na mohwɛ na sɛ sɛbi o yɛtia anaa nkɔ yi a moka a ne nyina atoɔtoɔ adwene ne yɛkɔ yɛnim nti meda wakiefoɔ ne wahwɛfoɔ ne nyinaa ase Mira na ne de na wo de ma ye. ɛnɛ deɛ sɛ waa wonim deɛ ɛkɔ so wɔ nkran Akwaaba ne Oobake ne Akwaaba ne ɛho nsɛnsɛm Na ɛhɔ no fa Akwaaba ɛne nsɛm a ɛkɔ so wɔ nkran no. Asante ho akɔyɛ nkran hi ana na nkran no ekomu a wɔn abakɔsɛ no wɔn nya asantefo ana. meda ase ɔbɔba deɛ tie ne sɛ in fact Ghana yɛn mpanimfoɔ de aborɔ na wokɔ school a ne akyerɛw sɛ tribes in Ghana ne yɛde asante di abɛhyɛ meanwhile asante nso nyɛ tribe woka tribes a asante nka ho asante yɛ ɔman is a kingdom enti deɛ wobusae na mekyerɛ mu yi o na yɛka present day Ghana ɔman yɛfrɛ no Ghana sesei a obi biara wɔwɔ Ghana biara yɛ asanteni asekyerɛ ne sɛ akonnwa biara ɛwɔ Ghana tribe biara ɛwɔ Ghana at a certain point in their history asom asante pan aka asante ho pan asɔ afenam asɔ akyerɛ sigadwa pan nti nkranfoɔ no nyinaa mo yɛ asantefoɔ ɛnnɛ na biribi a sɛbi Kwasi Broni bɛko gye wɔn fa ahodie ma wɔn nyinaa nya wɔn independence from asante Na ntwa no kosi sɛ mitua na mo bi ɛnkyɛ kra no panin bɛtena ase ɛwɔ baabi a nansen aprofrum the helicopter ko boy yes yɛkɔ hɔ no na panin bi kyerɛ mi sɛ wɔn ɛnananom ɛna wɔn kran a ɔbɔbɔ amankyɛ ne bi dina wɔn nyinaa firi saa aprofrum ne adanse hɔ no eti die ntina Akwaaba no a ɛbɛyɛ asɛnkɛse ama asante ɛne nkran waka sɛm bi na ma memfa biribi metwa mu na mebɛyɛ program bi medi kan ne wadi ho nkɔmmɔ deɛ wokan akurofo mu ahemfo no ka kyerɛ wɔ adehyɛ no ka kyerɛ wɔ na megye di sɛ wokɔ nkran so a nkuro bi a wobɔɔ din no ɔmu nim na nsɛn ahu sɛ Akuapem Mampɔn na Mampɔnhene ɛkɔ akura yi Akuapem Mampɔn adehyɛ ɔhene baeɛ ɔne ne hema ne ne mpanimfoɔ ne nua panin ɛne Mampɔn Sante Mampɔn na sɛbe adanse hɔ kakra no meka basikɔsɛm ketewa bi akyerɛw adanse hɔ kakra no akan woba present day Ghana ɛhɔ paa na ɛti hyɛ na nananom deɛ ɛkɔ so yi nyinaa nananom wɔ asamnado ɔmo hwɛ daakye ɔtan ne ahemfo a ɛtoto ayɔmpia ne ɛhɔ nso so wokɔ a nokorɛ nko a na ɛka na ɛhɔnom no a saa asɛm siiɛ no ɔman mpanimfoɔ mesrɛ sɛ ɔmo ne nananom a ɛwɔ hɔ da asantehene tena ase ɔmo de to n'ani no obusae na yɛwura deɛ sɛbe sɛ ɔman mu mpanimfoɔ bɛtie no na ɔmo de n'ano asɛm ayɛ adwuma a ɔman yɛ ni problem obusaa nananom a ɛwɔ adanse hɔ sɛ moayɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ sɛ moyɛ yɛ sure sɛ nananom bɛtu ho anamo kyerɛ sɛ hɔnom no ɛhɔ hye papapapapa ɛhɔ dɛre papapapapa akamfo a ɛwɔ wiase afanan nyinaa yɛti hyɛ hɔ adanse area hɔ awsɛ hɔ so nsɛm akɛse wokɔ akorokere akorofuom wode ɛda kome ne wobɛtena ase ayɛ saa yi no nananom tena ase no wohu sɛ tribes no bi wɔ hɔnom a ɔmɔ tribal marks no wode fa kumawu deɛ kumawu mɛkyerɛ wade koro nti a kyuruba akɔdwa adaroma ɛna ɔka kyerɛ yɛwura sɛ ɔkɔyɛ sei deɛ a wɔnyɛ sei ma nade hyeɛ nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu sɛ woyɛ kumawu de hyeɛ nti ɛne yɛnhyɛ wɔn so wei na asɛm ba a yɛhwɛ a yɛhu sɛ woyɛ kumawu de hyeɛ na wohu sɛ yɛwɔ tribes no bebree a wɔwɔ tribal mark akɛseɛ paa wonim sɛ akamfo nso nananom maayɛ bi nananom ɛtena ase no deɛ ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo yɛ afena bi yɛfrɛ no afenakwa no wokɔ adanse a ɛwɔ hɔ
nti wabusa ho sɛ kane biara ɔyɛ ɔba a ɔyɛ afena ɔyɛ bɛrima a ɔyɛ kwa kini yɛ ka akoa wei paa afena wei paa yɛnte aseɛ Wow. wote aseɛ Yes. afena wɔn yɛ afena kɛseɛ baako adeɛ a wɔde hyɛ yɛn so no sɛ firi nnɛ yɛade hyia a ɛbɛwo wɔn no sɛ ɔyɛ ɔba a yɛde no bɛto afena no ɔyɛ bɛrima a yɛde no bɛto kwa nti afena yi a yɛsɔ mu akofena yi ne ti no ne kwa no ɛna adeɛ no afena n'ankasa ne afena no na ne nyinaa wɔ adanse hɔ ayokofoɔ wɔn ti hyɛ adanse asakyirifoɔ wɔn ahenkuro a ahemfo no deɛ wɔn nim na sɛnea wɔrekan mebɔ mpaeɛ sɛ bɛduru mmerɛ bi a ahemfo no ankasa sɛ no ne yɛde akan unity no bɛsan aba sɛ me nua ɛsi sɛ ɔyɛ nkrani anaa ɔyɛ mfantini ebi koraa na ɔyɛ mfantini because ɛnɛ ɛnam school a yɛkɔɔyɛ ne yɛn history a yɛatwiste ne nti no obi wɔ no mu a santini kronkronkronkron who just finds himself or herself in another region sɛbi asenfoɔ wɔn nyinaa yɛ asantefoɔ kɛnɛ japan wɔ hɔ yi ɛsantini kronkronkronkronkron ɛnso ɛnam sɛ ebi wɔ no mu a wɔnnim nti no na wakɔpie region bi nti no na ɔno nso kasa ti asante Ɛso bɛkɔm wobɛkɔ no yɛ asante wo ti hyɛ asante deɛ mekyerɛ wate aseɛ nti bra so sɛ yɛne nananom bɛdi nkɔmmɔ na saa nnoma no nyinaa yɛatoatoa because sɛ obi wɔ nkran ɛfa sɛ osu asantefoɔ nkwa ne gu hɔ fa na sɛ ɔno no osu mankyɛ no ɛsɛ wɔyɛ santini a ɛbɛkyerɛ sɛbi aberanteɛ no ababa a ɔno nso firi osu a sɛbi wɔte osu toma ne asantene sɛ daabi sɛ nkurɔfoɔ no koraa me nua nti saa ne teɛ na woka akwaaba ne ho asɛm yi deɛ mpɛ sɛ me nuanom nkrafoɔ te aseɛ ne sɛ ewiase adeɛ bi a ɛbɛma wo advantage no ɛwɔ disadvantage menim sɛ deɛ mekyerɛ wote aseɛ yɛ akoa bi atwerɛ book bi wɔse to every advantage there is a disadvantage and to every disadvantage there is an advantage ade bia ne hɔnom a ɛyɛ absolute sɛ gas a ɛwɔ wo fie a wode no aduane di no saa gas no asosɔ mu yi a ɛbɛhyɛ wo fie no electricity yɛ yi a ɛma wo kanea ɛma wo fan air condition ɛma ade hwɛ wo tv ne ade yi wokoro ho a ɛbɛkum wo ba saa nti ade bia ɛwɔ advantage no or disadvantage nti advantage a moanya sɛ capital no aba nkran no ɛho disadvantage nso so wɔ hɔ disadvantage no bi na mohu no na mpanin sɛ yɛkyiri kurokɔ a yɛni ne ma montimi nka you cannot pick and choose sɛ deɛ ɛyɛ wɔ capital no sɛbe wokɔ nkran a wokɔ typical Ga communities na they are one of the poorest ɛwɔ Ghana ha ɔma setena mu nyɛ koraa nti mo musa mo sɛ capital na ama nkran ya nka mo ankasa nka mo setena mo te sɛ nti is an advantage amanya Accra adeɛ a ɛfɛ wɔ Accra biara sɛ nya ban deɛ a na ɛyɛ individuals deɛ individuals no so ɛyɛ ɔmo deɛ no 98% are not Ghans Ashantis any other tribes na menkɔte a ɛsi akoa bi yɛfrɛ no bongo ideas wɔno sɛ asantefoɔ a mankran a kɔmu hu aborosan da hwɛ kai as far back as 1820s or 1840 ɛna santehene sebonsu ɛkɔɔ fantekon ɔkɔɔ na ɔkɔhu sɛ mmorɔfo no ɛnyɛ coastal tribes no because mo deɛ danse deɛ mo si dan daba yi sɛ aborɔfo no asisisi castle fort fɛfɛɛfɛ ɛwɔ coast hɔ
ɛna obesi bi wɔn started 1840-41 by 1847 no wɔsi awie yɛfrɛ no bonsu abansoro opa bonsu abrosan opa google bonsu abrosan ɛho history bɛba google knows this mo fam afefa sabe na ɛnna obi timi tena sɛ asantefoɔ nkurasifoɔ wonim kurasi ni sɛ yɛka kurasi ni pa deɛ ne mu na kurasi ni nyɛ sɛ obi a wɔte capital you can even share a boundary with Buckingham Palace and so now you kurasi ni so onim American kyerɛ mo nti kurasi ni nyɛ baabi a wɔte wosuban wasetenam the way a wɔyɛ ɔnɔma na mu obi ka kyerɛ sɛ yɛ kurasi ni deɛ yɛka kurasifoɔ deɛ asantefoɔ kora deɛ nka ho na deɛ tie ni ɔbɔba edurumire bi somebody can catch us say one of the major problems say what Ghana pan say for most of the tribes now Ghana no you will be a friend inferiority complex a didi womu akum womu womu nyom ho ni womu nkrofo say obu no ho abonfia opie free ne enclave pe no odi ne dinsie no odi ne kasa esie na eba ne sei mo na mo sia asantefo ye ntibrofo Ghana ha tribe bi ene hom ntibrofo kya asante na nse ya nkrofo ko go parliament ye hu some of your parliamentarians they can't even express themselves in parliament they can't express themselves santi hanom ye nyi MP obekọ parliament ya ontimi nka brofo da na ya brofo no ye mu ye gye ye hu di ye complete ye gye hu di kra say ye better chen Britain broni na anything na the brofo the language na say ma hu yes enti mo na mo say ye de ente brofo na oboba de tie no say mre bi bae sa enkranfo ni other tribes no they were even happy no mo feel proud so mbeka even broken English than so mbeka mo akasa no omadwom say speaking broken English no is a sign of civilization ene mote ho ye na mo bebre mu ye si amam kasaira enye ne amam kasaira eye mo na mo anso mo die mu mo die mo wo anya mo fe na mame nkyerɛw historically ye wo no ma ema kasa spread di kan pa ye colonialism and imperialism se ɔman bi kɔ sɔre ɔman so ɔman bi so akonka no atoahyɛ no so adi no so so ɔman bi bɛ to hyɛ wo so konka wo edi wo so a sɛ de bɛyɛ a obetimi ne wo adi nkita ho nti no ɛwɔ so osua ne kasa na mpempi no the superior no kasa na wo servant na ketwa no befa because nya dia ono Britain no beka so obesua wo kasa nsa colonialism and imperialism no asante yebi because Asante was an imperial and colonial power ekese asante odi baby e friend Ghana di asante di obi aso da ekoya wrap enemre mu Cote d'Ivoire efafa ekoya fasoro kofa Burkina Faso efafa efa Togo Benin ekoya kodru Southern Nigeria Oyo Empire onyina no mesha asante ase yes history ni clear Oyo Empire okay. Oyo State yes of Nigeria Southern Nigeria omo nyina me se madam fu bi wo Benin madam fu bi wo Togo o se wona nan ne ka chen se ye nyina na ye ka sante ho sante be fa ha nyina wow na minim da on ne ka chen me ansa na me ye research ntie na nanom abobra nso mo mani mre ye wo na nanom amobra kokobu sa na nanom se se nso aye too late twen nyame boa na wu a na wo kwa samado a no abusa na nanom sa den na mo amobra anto ye enye yenya nti Asante was an imperial power nti Asante spread the call nti na ukọ me se me call Burkina Faso me duru Burkina Faso me nya obi o ho a wote twi obenya obi ade Komali oho kirewa a enipa be 1000 ba ko beba ya wote twi nti ennam sa Asante
ɛko spreading the tentacles ɛkɔ akyiri ɛkɔdii aman bebree so nti no aman bebree wɔ Ghana ha ne Africa a wobɛkɔ no ne twi no kora bi anyɛ papa bɛla ne so bɛtumi no communicate so wɔte ase nti yɛ nananom ɛkoyɛ spread empire no ɛno nti na yɛte hanom asesi a Sampa sɛ ɔmo ne bonofoɔ na ɛte ba Sampafoɔ nka ɔmo bɛbɛ no bi wokɔba no a ɔmo nka bɛbɛ no bi sɛ kɔ a ɔmo nka bɛbɛ no bi meboa sɛ ɔmo nyinaa hu ɔmo sɛ ɔmo yɛ Asantefoɔ nti adeɛ ma kasa spread ba a ɛdi kan pa yɛ colonialism and imperialism na Ashanti was a colonial power Asante was an imperial power Oboba, you see, first country south of the Sahara to get independence is what Ghana, meboa. Asante, and Ghana. We need to rewrite the history. Asante nya independence 1935. Ghana nya independence 1957. Almost 20 years. Asana Ghana nya independence. Enti, mo yuso mo mani mre na mo ntiase. Eti eno na di kan. So what you say? Na saa imperialism and colonialism no ga states no obi anye bi obi ankwakon an spread na yi into okasa ne ntimi spread ebeka ho no mo a tiase sa etoso biem eye trade edwadie enti oman bia o pedwadie no ne kasa eden spread enti so ahwa in fact British eba Ghana no they came here as merchants Omba ha sɛ adwadifo ɔmo agye sɛ ɔmo be colonize yɛ edwadie na ɔmo bedi ya na bra Asante di ntɔkwasɛm kɔ coastal areas hɔ no ya Britain fo no duru baabi no mo hu ne sɛ dabi sɛ na esi kɔ no Asantefo no ma dwadie no nkɔ so sɛ na ɔmo pɛ no asomdwe ne ahotɔ ɔmo pɛ de adi dwa ne nkɔ so enti ɔmo paki ɔmo nɔɔma sɛ ɔmo kɔ atwere kɔma British Parliament so ɔmo ntimi ntena Ghana bi ɔmo kɔ ɛno na mo nananom coastal tribes no Ghanfoɔ no mo ntie mo nananom Akuapemfoɔ Latefoɔ Denkyirafoɔ Wasafoɔ coastal tribes no mo ɔmo so ɔmo ho kɔ ma aborɔfo no sɛ dabi sɛ mo gya yɛ hɔ kɔ a yɛyɛ gyanka Asante ɛma yɛ ho ntɔyɛ nti yɛsrɛ mo ntena ha na sɛ Sante bɛdi yɛ so deɛ mo ntena nam ne yɛ so ɛno na ɛkɔfa a British imperialist ba Ghana and I'm not saying the bond of 1844 the bond of 1844 no the bond of 1844 almost signed with Cape Coast yes it's either Cape Coast so enti said na America no and I'm one nananom you am ko share Britain abrofo yase e sign the bond of 1844 the bond of 1844 no and then the ma Britain for no ɛho kwan sɛ ɔmo bɛtena ha na ɔmo di Ghana so nti until the bond of 1844 no deɛ and I said before the bond of 1844 no bɛba no na Britain for no wɔ Ghana as merchants as adwadifo so what you say nti dem me pɛ sɛ de bɛyɛ a yɛnyera free topic no dem pɛ sɛ obiara a wɔtia ti ase ne sɛ ɛnɔɔma ɛma kasa bi spread no deɛ di kan yɛ colonialism and imperialism ɔman bi di uso a ɔbɛka ne kasa nti wɔn sɛ Ghana ɔba abɛsom it's a point nti wɔsɔ ɔkyerɛ kasa so that ɔbɛtumi no communicate nti wɔn sɛ Ghana Britain di yɛ so nti na yɛka borɔfo no wokɔ Cote d'Ivoire France na di ɔmo so nti ɔmo ka German ɔmo ka French wokɔ Togo a France nti ɔmo ka French wokɔ Equatorial Guinea ɔmo ka Spanish because Spain na bɛdi ɔmo so isaa na tie na deɛ ɛtɔ so mmienu na America no trade ɔman a emu nipa no yɛ adwadifoɔ because adwadifoɔ no kɔ a ɔmo deɛ ɔmo kasa no yɛ den ɛkɔ nti wahwɛ a Britainfoɔ no baeɛ no koraa no mo nya mɛdii Ghana so no ɛnam sɛ na ɔmo ne coastal tribes no communicate for adwadie nti no ɔmo start kyerɛ ebi borɔfo sɛ bɛyɛ ɔmo bɛyɛ translators ama wɔn ɛnna ma a English language no edi kan spread yɛ ɛwɔ South Gold Coast hɔ no nti trade ɛyɛ adeɛ baako nso ama kasa spread pass sɛ yɛ
technological advancement. So I have a computer ni idea being almost the English language because Britain it be almost a quarter of the world. So no, yeah, almost powers no in American so sorry. And for almost 100 years, ni American is the leader of the world. Technology being computer ni idea no English. Yeah. And you have to understand English to be able to use the new gadgets na so what you say? Now technology no men imperialism and colonialism so men share dan ko pi yemra trade so yemra trade no so edwadi no so madi kan ka kire sa sante na nananom epe sa imperialism and colonialism no bi but atie ba kwa na ye pan so edwadi in fact wo hwe akon a ye kon ye no bi a nananom kon just because one person ekwan mu da ho se de be ye edwadi be ko so se nananom person o mo kɔ eponano ne abrofo no kɔ digwa na sebe tribe bi ebe no ho kwamkafo ana pese o hye mfimfin no no kɔtɔ beton na nananom kɔyɛ konkwachiri konkwa a yɛmpene nti o sɛ yɛ clear wo free road na yɛtiminya access to the trade route nti nananom enam dwadie na nananom di nti ɛma asante twi no na mate sɛ nkrofo bi sɛ akan kasa na ɛkɔ so Ghana no nya kan kasa me make sa point no clear committee we me santini me wonamfo wɔ takra dom ye ahantafo me omo ya kanfo but me gina omo kasa mente but hanta ni kasa sahwini ti ase Rosa kasa smart ase sa enti kasa na ekoso no eya asante twi na asante twi no achemfo ya asantefo ye no mka kasa baako adansefo kina Japan mu asenfo ya asantefo ye no mka kasa baako sebe asante twi ene denkyira twi no difference je da bia nim mini denkyira ni bi di nkomo ono ka kire me se oba school wo Kumasi no hu se asantefo no ye ni ate je se nam even though kasa no denkyira ne asante kasa no ya de kro nanso wo hwe asante no a nananom san breaking it down eba fom kra ma kasa no ye fofofo enti se bia denkyira obeka se fa esan no breme but asante beka se fa kwansan no breme fa da design no breme je se wa kire mama wa wonye confused enti asante pa de oboba sa wo transe na uti na nanom a nyansa nimdie nyame de chewo mo so na edwadie na nanom pedwadie besi nne asante ye pedwadie enti dwadie ya de bi a emakasa ekwachiri na me de wo hwe afutu ampesam de mankranfo ne se sabi sempo so pese obi sua wo kasa enye by force they say de maye no me santini sen kam sua nkran kasa nka me jai chese abufu na airtime ye wade enye no ma nyina me ana me ka ma se me si wiase uti wiase a yusu adwene ade bi wo hono mu a wo pa gise wo ma wudi nyansa na epe ade bi wo hono mu a gise wo ma ani te na onsaka ade bi wo nso a gise wo jimi na wanya wei samo pese nipa no abegu nkra ho no kam kasa enye kikikiki na ko se moye enye nitie gise nka mo dafo mo di ahobrase akrokro defe na wo ye kikikiki se na chinchina se wo chenji Akwaaba ne na Oobake a ho na beka me nka me buafu no Oobake no plan so ekwa hinifa enkran ho a but wo de fa no ba asante Akwaaba no ebi ameko bia me say na Akwaaba no opam me say me makodi bosomi nsia Cote d'Ivoire afa Akwaaba no wudom airport wo ho ukom krum ba bia wo ho o ma fa uko Boake me na Boake San Petro go to Kumasi na omo Kumasi yes ana am say Yamosukro na Yamosukro what do you mean say enti ya bi Cote d'Ivoire for na fa Akwaaba no hwe kente
I'm yet to do my research on kente in Ivory Coast. But say on TV program, state program, a difficult some baby be a one who kente at the background somewhere. Enti say nyame aboa na de no yen ye kuta ye no se hu mfa so a Cote d'Ivoire for no oma di kan kra fada oma fa oma de ko Enti nkranfo se omumfa empay dia omumfa oma dia mom fa na why na bebre wo kasa ne wo nkran ho a kasa no nkran wa na fo nkran ena nkran no kasa no so du ho a ye kasa ante no mo na me be try the crew when ma the crew dia ma me mo enti dia me kan say na no nkranfo mumre mo ho ase nye no ma nyina ne de ne den bebebebebe eka Ahuoyaa Hotel, a ultra-modern hotel bia or Akwaaba Dua or Santimantam mu ben Ebuakwa. Hotel ye feye, se ura dan bia mu a, wo hiesie mu e wa honka kwan so. Or VIP rooms or executive rooms, and afi wo standard rooms. Obambo de enya de a ehu bi mu. Ekira kwai wo Akwaaba Dua, Oniga we filling station na edi hwanimu. Obetumi afre ahomatrofo yi 0249 450-955. K-Loss Royal Hotel. Your home away from home.